esie ne kagya inni aseda. Osie ene kagya ye inni aseda. Ena sie ene kagya inni aseda. Nsemi nyina eye ebe baako na obi a osedia oka no na yebewie no na wahu ebe tudodo no ankasa anase ebe no na bose. Opanin bi tenase na o ababawa ma tete no aya na yitimi de yemba anase yemma ema obi se ono no entra. Opanin de ne baba yi ema no yonko se one abofra yi ntra. Na omugu asetena no so na eduru mre bi na abofra no no ho emfa no. Eno nti tete no so na eye kasa fidie mekere ahomatrofo no na bi nni ho. Eno nti bibia na gese tonkra. No so ma papa yi tonkra na okakere no yonko no se ne ba no ho mfa no. Obeba o omma o ana abofra no efiri mu. Papa no firi mu no kai se tete no na yeni asukonchi andaka mekere fridge a nipa wu a ede no ehim ne senti papa no epentem isi abofra no na owie no naka abachire na otua eka no nso na bra abofra no papa beduru ye no na watumi adi dwumadi no nyina asi ne ba no kama akrakra ne ba na chi na papa no ye sesa de obetua no yonko no ka obetua sika no aka na wa abo no isanse ondimi nhwema onsie ne ba no na wonsan enja no ka eno nti sade a esie ene kagya na nkase danim wasie ne ba na wasan agya ono nipa na wasie ne ba na ma no ka no ontumi enanase eno nti ebenya esie ene kagya kyese wasie ne ba asan agya ne ka no papa na ye agya ne ka no ontumi na ase ewo mu. Ena obi nso ano ofa ekache ne se ode no betu kwan na osabre no mu da bia osore a na okache ne se ode abofra no betu kwan na ofa si okan ya ma edu mre bi na kwantu na amaso eno nti osi abofra no da bia se osie no da bia no ene kagyae oka egyae abofra no enna anase ofa se no enna no ofa nase esanse wose no eka yae nanso wontu ho anamo eno nti ho no ye kan se esie ene ka yae eni aseda na ne da so yi mewo eye esie a jamre kuku edore ewo mu no mekere bra yesua jamre kuku mebewu ama esie adwiri no ye kan ho asem eye esie kokoya esi ha yi ana mewo esie kurukuruwa no nso a ewo fam no esia na me wo kagya na me do bibia se nora na no bra me di ewura begu so no mutumi bo din no kama enokre din na mo choro ye no nyina na enokre na me nshiro bibia wa utumi hu echoro bi na me nshiro na di wom ni se eye kagya ya eda ha yi me di ebi to ho na me di odwin anase adwin anabi sufra na adwin eka ho ni nyina mo choroi na de yedi ye ne se itumi de eye honhom nsem na yedi bi eye honam nsem honhom nsem no yedi kagyayi ene nkrampa aya na isikoku ene nnua bi te se eye anka ene nnua a aka no kronkroma eso na nkrampa nyene dabre ene abeso esanse wontumi nsi abeso yede fra abofra wonya na otwe no na yede kagya no bi aka ho edi nru bi aka ho na di adwara abofra no nyina aya na no ho di yi anu ye honhom asem so bi nso wadwomo ni bi tia abofra na aya na entumi enko entia abofra no na honam fam so yede bi esum adwafidie anase kuntunu anase brefidie na yesum na akatoa anase ketwa na ewo mu a yede ekohye akoro no ene ntinamu no achi no bra yede ahoma na bo kuntunu mu abehye akoro na ase no eno eye kagyayi ena yitwa ketwa bi na yede ahye ahoma no mu akyekyere ede akohye saa akoro na achi na ne ho adin yi eno nti na yede eno ende di dwuma no na ne wom ne se
mire bi duri na one eye esie kurukuruwei ena ete na awia bo esie no ena awia nso bo kegya no kai se si kokoyi a esie yi so ntimi mfifiri kegya na kegya kora no ebe fifiri ho a na eyase enye so eno nti ma hu se mpanimfo pii ekirim esie ne kegya a na omafa sa esie wei esie ya jamre kuku ewo mu no nemum enye sa esie wei na mpanimfo ede nyono ebe no obi a ose wa hu se sa esie kokoyi eye kegya si so no ontro na onfa picture no nto ase mecha na de amanani age papa na eye kegya yi ene esie kurukuru ya esie yi ena meribi no omote na esianse na ewia ba omonti no omo enya nsusuye bi se ene sade a ono kegya no emesi ono sie no so na ewia no bo a na ode ni nwunu no akata eye sie no so mekire sie kurukuru yi na sie kurukuru yi nso ama no eye nsu a obetumi di anya ne wura no from omote ase na omodi sa adwuma no eno ena mpanimfo nyono ebe no fi so se esie ene kegya eni aseda isanse esie no de ni nsu na ewo mu no ema eye kegya no na ni wura na aye from saa nso na kegya no de ni wura no aye from no ekata esie no so ama esie na tumi afiri mmire na nipa akọ tutu saa sie we ho enhunhum asem ne se bi mprediasa obi a oyare achacha no tete no se oka baabi a ne nchen na yesie no gidie no ne se omo amo achacha no omo firi baabi a omo ye hene asase a omo di hene eso ne bae eno nti omo ba na esese yedo omo kose de omo bae na eno nti saa sie we sie no baabi a ebi wo no nyankanka na nyono nyame bo asase no na ewo dada eno nti egidi se wona omo wo achacha no ho ena omo firi eba nti na ese esi omo ho na omo san efamu ko eno nti se ye nsi omo ho a na egidi se yade no emfiri kuro no mu da ebese awo abofra bi a osan etesa eno nti na emu ena na esi obi a sabi mpraduasa owo achacha kaise saa sie ya iso ena efirimre se dia meka ya no eno ena mpanimfo edibu bese sie ne kegya eni aseda wei ena mede braw anenso anabenan eye ahini meboso me no na da etosonson wafe mpimienu achi adununum no mu media na ogu akurufa ofa me profa majo so me papa se uchi ami amenyo se ya adiama na meboa bese atamenka na menka